Awurade wo tumi ɛna woka ne sɛ ɔno nko ara ne onyame a na ɔbɛka obi ntimi ɛne ne ani asie nyame ɔwɔ tumi ɔne na woka ne sɛ Awurade ne me boafoɔ ɔne asafo Awurade no a Awurade ne me boafoɔ agya ɛsɛ Awurade ne me boafoɔ ɔne asafo Awurade no a Awurade ne me boafoɔ Awurade ne me boafoɔ enti bebrebe ya mo kai ni amususu nyinaa mo a mopɛ me sɛ yɛ no a onyame nko a ne me boafoɔ wa Awurade ahyɛ me bɔ aka kyerɛ me sɛ ma memfa me ho to onipa so ɛfi sɛ onipa bɛdi me nwamɔ onipa ne bibipa bi ade mɔ enti memfa me ho ɛnto onipa dɛ hyɛne so mede me wura nyina hyɛ Awurade mu a ɛsɛ Awurade ne me boafoɔ da ɛna deɛ ɛmmara meyɛ abɔfra no a na mewagya wɔ nna o na mmara menyini baeɛ no a ma ne bɛhunu me papa o nanso agya kɔ owu agya me ɛmmerɛ agya kɔ asase so no wamfa meɛ ɛnkyɛ wɔ biara ɛmmerɛ papa kɔwuo no na mene wɔ mpo no amatene ne enti sɛ mede me werɛ hyɛ agya mu a ɛnka ho a na ɛbɛkɔn me kɔnyɛ na nka ho a na ɛbɛdi maase ne yɛma no enti Awurade ɔne me boafoɔ Nyankopɔn ne me boafoɔ nko ara no oh yes Onyankopɔn ɛte ase Daddy Bernard hwɛ sɛ meka na nkurɔfoɔ no nom aya na obi ne mɔ nte ase obi ne mede ɔho ato wiase to ne ne so a obi ne mode ɔho ato akɔmfoɔ bi ne so a obi ne mede ɔho awerɛ hyɛ abosom bi mu na nea ɔkɔ no mpo nti mu ayɛre no a na ɔba bɛwu agya nɛteɛ ne hɔ na wo a wode akokɔ kɔɔyɛ no a ana wokɔkɔkɔ mmorɔnsa no a enti ammerɛ na abɛyɛ bɛani hɔ mekasa kyerɛ wo sɛ Onyankopɔn ko a ne me boafo agya ɔne nko a ne wo sɛ oboafoɔ ma wo werɛ yi na hyɛ Awurade mu ate na ɔne na wodi ɔne bi asɛm Awurade bɛkɔ wo ko na ma wabrɛ ne mu ɔnyi na ne yi nta wo da biara na Awurade deɛ ɔwuo da babia na me Nyankopɔn so wɔntɔ wo kɔdɛ o Awurade wɔyiyi wɔ asase so Awurade timba bia wɔti mu no a o obi nti me mfa n'ani hono ne da aso nsɛnkyerɛnnea ɛna agyae o nsɛnkyerɛnnea na agyae o enti ɔyɛ wo boafoɔ no a ɔne ne wɔ bɔsɛnti no Awurade ne wo mpo ne ndifoɔ no a ɔno a wodaa no a wowu no no nanso ɔbɛyɛ nea wopa ma wo woyɛ afiri wakoa David anaa na gya ne na ɛde no ato serɛ no so David ani hono obia na sa na Awurade ka David ho ɔko ama David a wobɛko ama wo Yosef nnua no a wɔne ɔmonam no ɔno a na Yosef toto ne nsɛm ho ɛkyerɛ ɔmo sɛ ne nuampanyifoɔ no Yosef wɔne baa ne ho soa no na wɔda afiase o onipa bɛdi wo nnuammɔ wate enti ba wo werɛ hyɛ Awurade mu ɛna ne sɛ Awurade ne wo boafoɔ Nyankopɔn ne boafoɔ agya wɔn w'ani ba so asa asase so a no a wɔn a wɔnyɛ ahoɔ ɔmmerɛ ne mu no ɛsɛ wo sere na ada ne wo so no adɛma bia wo sɔre ɛsu na wo suo ɛsɛ ka wo to Awurade so na wo sereɛ no ɛbɛbɛ mu ama wo wo sereɛ no ɛbɛbɛ mu ama wo ɛsu bi a wogyina mu na ɛhyɛ mbɛbie wɔ enti ɔtwɛ mpɔ ne wo boafoɔ ɔne ne wo kamafoɔ ɔne ne wo nimafoɔ ɛwia mpɔn amafoɔ agya bɛna de sɛ ɔbɛko ama me wɔ na ɔbɛdi ama me mewura hyɛ Awurade mu ya